Nyom Oha aduanansia Munyi Awurade aye Mekra yi Awurade aye Metiasi yi meyi Awurade aye Me wo yi meto dwom mama me Nyankopon Momfa mo ho nto ahemfo ana onipa ba nkwaje biara ni ne mu so ne honhom firi kɔ osane kɔ ne dotie mu dano ara ne trimu a ɔbɔ ya yira nhyira ne de Jacob Nyankopon ne ne boafo de nani da Awurade ne Nyankopon so ɔno na ɔyɔ ɔsoro ne asase ɛpo ne de ɛwɔ mu nyinaa ɔno na ɔkora no koreda obu atan ma wɔn a wodi wɔn amim Oma wona ekom de won aduane Awurade tu neduafo Awurade bue anifrafo ani Awurade ma wona wakoto so gina Awurade do atenefo Awurade kura ahoho ogina nwisia ne akunafo achi na abonefo kwan de odane ani Awurade di hene da Sion Nyankopon di hene kɔ awon totoaso nyina so munyi Awurade aye